ntumu ya no do ye ho say am fa hwe ma ye fa hwe nko da kure be da ni nyina ja wi ase praye ho yi ba ko ebu uka boma emu Maminsa mama kwa babiem na Nyansapo yeguso a yenenam mu sane be ya sebe kroto ene de ekoso ha no aba Hemaa wo mudwumadi a wo mudi no yebetimi anya ho nkomobo ne ani nkyemu kama na maba be pie ahye ha no mesramo sede da bia meka no ya na mempesa me preme ho na makobodi na afi be wie no na ebie ntesa ana wa ambo ne yi etimeko na me ma me fefe a wote me nsabo nkunsi me na akose nkomobo no ase owo mie wadaroma me mo kwaba ebe Nyansapo kasa mujo so eburu be ba to ni diem na ho te sei yeho adom me ho ye ba to ni die ni ambrase ni bisa hwan na me ne bo nkomo yi uni Berekum Hemaa na akosu ya me ya ohena otosho me nsa me ni Berekum Hemaa na akosu ya me ya ohene a otoso me nsa afedi ekuro nani ma wai enti ye hunipa ye ne ebo nkomo mame wadaroma nene Berekumfo e de na monso moda na di e de akire asante man yo me da wase sami firi Berekum ame ya bunu ni de me da na se na ko boro kasa me ni beje ho krasa ye wura openso osinna ma ya mra ya Hemaa mampon Hemaa ababwa ma no nyina no se ya mra na bia ma kire aduane a woni kuroma obetimi anoa wo hwe se ne ha se fefe ya Hemaafo nko a na aduane ya be noa no ye abuburaburu abe friend green ya de nwa nkontomre nkuruma egum dada ya de supaku ya de adwere ya de kobi eno ye abrofo ye nkwan se wo hu nkware na utim se yes nkwade nie ye wi a ye de wo mankan fufuo toroka aduana ya no na ba ko no ye wi a ye de egwapoto wi wam ye de nkware no egu ahina no na ya sesa na bia dibi kare no ye bibia wo apoto wi wam fiko udi no aduane ya yare anya den enim eno achi no ye se na etwe nkware mobiri dada da twipa ye wi a ye musiswa pa de ye sinjere na ye di guruma eno so ye di aka ho na ni nyina che wi a be ye body a oma afufu na omode nkuruma eno so aka ho efa ntoko efufu body anya nkuruma ai ye de so aka ho efa ntoko ai body en pacho de abre anase ani ajeje kakra emre bebre ai aha emre bebre anya buru soso sa na eno soso no ya abrofo ya dua na de abrofo ya dua ya kama udi bi atem say yes what did he shinim ya fa hwe suntum sani yana nanom tete de ba ya dua no za mre bebre ho a ya de ye nkware no wa udi bi e say yes what did nkware okay na yes enne no ye nuano Berekumfo de benso de beba beboa santeman suni enne me ka bono fucking me so meta pese me ka bono no na yeko enti wo se beba ye aye abunobunu be ye ntokum tokum ana beba ye de bium twenkware ni on susa on ne body fufuo ne abuburaburu no mankan fufu anu ne mankan fufu abuburaburu no mankan fufu na beba wode amaye ne awurade ne beba die aduane papa we ya aduane e wo ya kan mamu hanom a efi ni kekan bia ni mu a eti we mu ana mo bayiye no apotodua yi ni we mu a mo mfa bibi fufu bia anu a ne ya baye no enu no ye nuanom bonofo
aduane ankasa pa won tete aduane a kane tete no ye nananom asante obu no omu nyina no mudi sa aduane no kontomre nkware aya bubunaburu akobi wom supaku wom adwene wom nwamoro wom mre ewom yedi nkuruma asinchane uwi a upe bia wayi bia yede atum na bi su katama so atim say ampa wadi nkware okay se de me pesa wo yede ma mani matiefo na uchire mu de mabe se ne be a ben so behu se be pese be ye aduane ni bia ben so betumi aye na beadi ani ntokum no kire me se de mu siye no ntokum no uchi bode no wo ahwewam ana se krom uchi wi a wo betwi mako na uchi mako na de jene atum ene nkyene nti watwi awie no no watum wode kobi atum na nkuruma no watiriti no no de ato ni watwi na wuwi a na wode to no na wode afra na ne wode afra nkuruma no na nsusu awom na wabo bidia na anum nsu a aje goma dadede agafo etokum na je mensam ntokum eno na Berekum Manhyia nkasa wa kire ye no brofo ba bia ne nso no ene no ana ba kire se de besi ye ntokum no ba dia maye no na ene nya asam kota wa ha no so hwa adwoa ahina kakra wa ha adwoa wa ha no eta enom ne ene kwanta wenum wode ye dan wenum yedi num okay wodi num se tete no ne we ya ne be yusu okay ne ma sesa we ya na be yusu okay eti we ye tete akrade dia bibia no ahoden natural dia na de ye ne ehia wudi nyina na duro na wonom ne ade a ene o man ma wada man sa na mekọ no bọ me Berekum nkomo kakra bi Berekum ne sikeja bomi abakwasam kakra bi wodi kakra bi e ma me ne sorry yo me da se Berekum ni sikadwa de sikadwa ne nana ni Berekum efise ye wura no ne nana no de Berekum ma sokore fuo kwotena Berekum nti ye wura ye nana ni ye wura ya de nyina ni ye wura nti se BBC ha dia na asi Berekum necessary ye so ye ba na ye be som ye wura openso na se ni tietia mu an tenteni tietia an se Berekum man no be ya asante man osuatutu na be de be ho de ma be se be ntena ho mfa ma be nyesa eti abujafo ana buno no makama anda Berekum ma obachi me do ha no na so sa anu ana me kan no ye nana ne wo mo bani badi ye kogu ho enu ntino sa asante nya Berekum anya Berekum nya asante anya enu ntise ye wo ha na ya ne ye wo ha se ye nyina ye yabushia enu ntino se ye so ye ba na ne ye so ye betima ye ebe hye ye wura ni monyam no ye so ya ye na mimi sa we ne ensoro se betwa na behu se maburu bi begu social media be kan sama be ya na de otan be ba beto santeni Berekum ntama ya na se na Hemaa wo ye Manhyia be sifa no oh media mo kan aya memua aya memfi kura every say enye social media ni Facebook ni be di here be ni here wo ho neno ni abane se nipa muade nti nipa ne kwotena ho no aka ne ope ade mu be na bia wo fa ahodie nti bia nka de ono pe but emmoa mare no tete no titi wobi ka titi wobi kire ya nanom na mu di anidie ni buo na mu di ade omo de ma panyini na buo ne anidie na eni ho nti sa omo beti ya omo nsare nko omo achi na omo nkofa sa buo de anidie no na omo mfa mra efiri sa ba ha ya uti hu se anidie ya adwuma nkasa buo ya adwuma nkasa kwan ya bebe fa so bebe kasa ho no sa wode kwa wachi anati hu se niema nsamu ti niema ka ne se nipa omuade
ubuade a ebeboa wo okay enipa emuade se bebuade a bebo bankasa eti de Berekum mahene bade betudwa nyem se enye social media so ena bedi hene ewo ho social media so be ni hene wo ho be ngunsa wo ho be sinkonwa wo ho no ahenie no odi na hemfie ene ade a enti no ye di si ya sori akọ na mum ye nyina nkeke humbom se baakofo ye fu mu ma enye Berekum ni nko ene Kumasi ni nko enye Berekum ni nko ene Nkene ni nko ye nyina nipa baako a ye ka bom na eye Ghana nana o ma se beda se pa se ba ma wo kwan na be ne ben so abonkomo me so me da wa se pa se mbetena hai mosuso ma ba no ba bi samasem ni ameka nyina ne se we are se prayer ho yi ba ko ebu wo ka bom a emu ye nyina ye nka mbom ye nyina ye Ghana fo e nyame ne boy ye nyina Berekum o Asante o Mosi o Anwona o Seremo hi o ye nyina ye nipa baako da gomma we nyina ye nipa baako nti ye nipa baako ntino ye nya done ye nkeka ye humbom na we ase de amfa hwe ama ye mfa hwe nko ne a efenie sanna utuwani na ba hwe ha na huni ma ekoso a utinwu se do eye ntumum ye no do ye ho se ye mfa hwe ama ye mfa hwe nko da kure be da ni nyina ja ye ti asidi ye no do ye ho eti ana bade nkomobo no besie enti no beda be nyina se behweye ewo Nyansapo kasamfoni so ene na ayabunu ni timeka bono ana bede besie midi ene abusua pani owusu aduomi be mabo nyina mo ene hwa beje hene wa
nti ne ebube ne brebe nse si ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadore sra tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam bahin se pin enye nkwandewa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa otua ne nsem mojabumo ni hu duanani wie klaman wo yesofo okra wo nyeye bi tontonte yenom sa na ye fa Nyansapo abone ntaka na mane yakese na ntakra abone de fanyinam kwatere kwa wada woro ma ntoma ye fe ni din de sei ni din de Obama akola wa no so pese utrimu usuma ense bratam sefam ne honhon hia na America sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame sebedi akone bakwen bodi atwede na se kofi nro ni ya aben ntima nyina ni mu ampata na wo yade ya